once okay na me kaka me wo ayi wo hini ni fie on say afena wo mo hini na dan fu pa no afena wo afeye ani ani ni wa yin fie aye kasa you have say ambo say ni si ni sachna SOMPA FM ya ma obeba ye ya nyambo tre chen enti na chasa we no munyina no mo wa atweye mu sa DC ne beka asem a ebema abusua no makoma tomo yam bata ebia yo beka no saya ya betumi ne na anu na ya agena ana kulo ma hin to yo beka tire bia betumi ne na ya agena munko sawati me hu se enkomo aye die nyina no wontumi aniye eni enkomo ebiem munko ayawe husemo abusua wai aye arawosemu a asie ewo amansie south mansini mo ene yakwakodi ho enkomo no wabapa bakiye hawo pi mayen fancy ya pusu aposifo ahoma na nke yehwe si ebenya won nso so entimi ntutomo emaye sane ye penuo enti mayemfa wonsi wa ha sane waga se DC ne nananom ne mohia no yenim sanya den ya bi pa bi betumi apie afiri mu aba monsa den bie mu aye kafra ensu edasi arusia wai aye manso south ayamansia south ne kokopie no manso dato no arawosam a asie ewo hon mo wura bi a wanya mfinhia no aduanan enum akwasi bedu ya do no abone mrane se emu odewu ana yakwakotie ne ho asem wo no wo mo kire se wo wura bi ba kena ne fie ya wone nakodonkua na enum akasa ne mu ntokwa eno se ya tabirinde ne ko police station a wo ko benada enanu fiade atwa muwe yesi aposifo ayi ne yi ne wie ya yaboro ne torofo sa na abusua no esusuo sa wo mo de no mu gina ho bi ena yaboro wo mo de hye ne kunu a enei wonka atiasefo ho biem tsebre no wo mo hwa atantene ne e de Free Ghana Police Service one more enchen na arawosam no se na DC ye ho ene eye nanan ahemfo ne won mo hye wo hwe na wadi asemi ho enkomonti yenso agusu ada ya ena misre asem ne ho anamona yenkonkotie assembly member won mo nyafo Kofi Mensa ne emra sesie so for no catch me say ma me bi na ni ne boy better feel ana ne boy ni bi kan feel e ben ni according to me no so catch the feel and say ado no ma me ni bi dia ye bi mo ti da no no na be han ye wo ni to na landlord ni say ma me ni me ni dia ti en ni tin to no na tana ma akomo 1 month na da na ta maso ana e feel no ma me no so dia as e feel ho aprapra ni ade ade onye obeda ohunu o so den so o tete sa ana feel na say ni the partner could be see that minimum or the simidia or bada I don't about the business and king now they also catch them and also catch them and more echo report to police station the number material the mechanics are similar and can police assem so I won't control for her and comona the CC or Munihano committee for assembly ma and a number of you could be to CC Amason Yaba. Now we call police station. A call police station, na police for no according to the information so much Tuesday and no mama na dema on Friday and Mirana, no me call ya me ko pay bill man. Until mote ya enyen to ko bia so no na ko bidigidi bia until me wa secretary bi na ba ya tenant no ama yura edika asama do ejana akoye awehosem. I was your warrior for Kofi Mensa assembly member. Ya wo manso watreso electoral area and ya turning can assembly more ya nanso so meko enim last time compliment ya comfort ya ma was so nya binto ya no akwa one more ya toothpaste and the brush or de aba dwama so eye papa na we no entutu nka asim na anya de sebema o sia yellow de biara da ya toothpaste and the brush no eye papa say dwama so ba bia nam ne papa eye nti aseta babia wo kwa ACCRA Kumase Cape Coast ko forudua ene miaya wodo a wo so opaya toothpaste and the brush onsa ebetumi akabi Kumase phone phrase 0501
390339 0501 390339 and ankran 0501 619588 nana mpanyifo ani enkomo 21st clinic Canada sciatica expert baby biada ya wo ya wo to ase atwenwa de aba na amuro mu amemu hyehyew mu twetwon wojo baby a anyi a yasa sciatica no won mo hyase e 21st na won mo hyase nti wo bia ya o ma ne mu so so sciatica na so be kwano akwa soro no be wi akire 21st nchen e na abesa de aba enti ne na brantam na wo sciatica ne nto ase mfama wo mo maye kese amana bro so ma sciatica etetemu wo tena siasa be ya abesore ne no so akwa eboache bidin no kwa na 21st clinic for one sham mfama massage wo mo ye bi kama wo betene tere wapom wa ma wo na masisi wo so wo be massage be wie no wada se fam na Accra Tantra here run about wo mo hotema kaso akuma se sunwane tachiman takwatakrade e wo nyina won ma hyeta ho 0540 311 0540 311 hajia aduane papa fie wachina ebedidi eni ebedidi an nipa de o wa no apere wapom den pa sanse ne aduane dodo no aye die no anya papa no eno na eku ye die chi na no wonse do no wonya aduane a magi bia nim spices bia nimu a ene na hajia special foods wo mo de ne papa wo mo na serve aduane ma aka say yes we ye fie aduane fufuo ne tilapia na wo pe banku ne okro soup anachioza afi wachi jollof fried rice ni nyina hajia special foods nko a won mo ncha na abenya bia to benya ne papam na ne bo no so da fom haze ase wo so de brane bedi fie aduane bedi apreprensa nata frewonsa esafa ka ho wompewe na apede delivery service nyina won mu ye bi wo ma Ghana fa na ba bia enti TikTok X ne ade won ma hyecha ho anopa no nwotwe kopem no nwotwe mpa mu won mo ye adwuma 0246 359 921 0246 359 921 Midima for Herbal Center na Dr. Time daso Dr. se wade mera na ye na adwuma ane wade mera na eba beto ya de ne so stroke na ha wo nwodwe ya de ama wo fa dwodwo wano achia wano achim ewo mu ano otwa nsuo aya Midima for Herbal Center o wano nko a na wo kwa Dr. Tumi the Time eto ya de so wano wo hye one time na mpa ho wotimi se osa bosome beso stroke na bekọ sisi ade na ha wo ana wo kotodwe ama wo na mana wo ba akoko mpe diabetes be ma prostate ade no etetew ha wo dwonso abuo ya komedimafo ho na ade ba ko a wotu ase deku na we no kora wo sanso ma bosome beso no na wo bose edi mu adanse wa so dem ayo ba ne be ma mo pa wo se no kora de ntwamu mfa ne fitiri sanse awo mu nsam de Midima for Herbal Center say bosume beso no wobem waduro wono oyire mobanum ni say guna enu anu no mu asemu anu no mo pekura ma mu nhia biem bosume beso no wanyem enti enu abosume nkono no no wo afa ho afa oba wo mpewe na apede yi Midima for Herbal Center wono nko na ye nsenkyerani Dr. Seshasia na frɛ no na Accra wo pokuya se mayira kumase ebu akwa agogo wale government school no na edi nhwani mu 0244 774 282 0244 774 282 and 0200 727 215. I was your worship ye generally a die hotel. Ya ba kasi want to sono. Yeriba. We ayakasianto aso hot bites. Ewa SOMPA 106.5 FM Accra. Ye ni yankura bata hudu be pepia nkoma no. Ye ni nyina somwo. Na ne ade to aso de ama we. Ne edi mu akotene ebie ene se Ghana National Fire Service. Wono mu nkura bata ye won finfin mantamu no. Wono mu edi dwuma bi ewa kaso a ye di mu nkyeremu bra osisi a. Ene yede sofobia kogina mmeranimu akoto no amane beu ne nyina ne se kro no bobia koso na ensem no nkiremu no ano odin na ohene papra ya wada Eswatini amana no wabepiem wo man Ghana mu wabaya ne nantese Saranso na Ministry of Tourism, Arts and Culture wo mu akopa dwumadie bi ho entoma ye mu amane bo ewo kasebo imu sanso na akyerɛkyerɛfo ya wono
ese wo mo ati atua wo mo kwapekete nkakra ye ho nsem baaye no wo ne asensem bi ato so mpaka se Bank of Ghana adwumayefo bebru wo ha abeto dwase wo mu nyina ya terminate wo mu contract ya enedom kuma no wo makasa ede etia bia na wonte ye onumnyamfo Dr. Brian ya champion kire se wo no wo ba no so ogama no abaye niema bi e MPP mu se MPP amanyoko no emu ya ye de emu so ya ye de enya semkuma sanse save bia koso ya mpenifo ede wo mu a wo peso mu tu franka ni nyina gu nsenie ni emu nkiremu ye de bremu ye betwa bosompo ni akọ Israel wo bio ewie ye de kakra brao ye de ba ye na kire no ye firi mu abara obeti bi wa ha abeka wonu mo ho ye bobo ni nyina no aposifo nkrata wo mode apietwa ni nyina ye de ababa so mo sekase ba emu hwam na gentre ha asomfo ya tenase no ayeme akosuya ajewa kwade boatin mene Ajua asare ena afei obrempon na kwaku ampoma afei ya hye nkomo na se na ya hyase ya na yakwhyase e de afiri eya emfinfi mantamu ya wa ha ya na yatie ne se Ghana National Fire Service ya wono akache ewo emfinfi mantam titiri pa ene kasoa ene mpatamu no wono akire se wono mo edwumadie mu no woni akohu akwada akra ya wono oye sukuni na nanu nsuo ya etoye ewo empotamu ho no wontimi nkyerɛ sɛ bia no mpo ena nam so ya akwada yi wa bia okosuku a wa ba na woni ehu ni bio ena nam so ama akwada yi sabre yi wato aya nom ewo no ho ana wa kyerɛ sɛ mpanifo kyerɛ sɛ akwada yi woni hu na mu ewo empotamu ho ebaabi eno ena ansampo na wonbetu anamo no na akwada yi ebusuafo abomadia abompanifo amane sɛ womo ba ya efrene se Gloria Sego wono mu enhu no na wo kire se wono woko school e wo keta business senior high school enaja wa ba fie na wo digusu a wono ye nkomo kakra sa na numpo wo kire se wo frifie akọ kaso na mpatam ho no wa fikire wa se janka ne kanchema wo akwasra no ohu me kopa bibia bedi wedi enko akọ ne kanchema ho eni se nam so ma ensuo yi mu ni se ensuo yi to ye se efa no se pa no na kwahye gata bi mu na koba sa na koya wura ho sempa eno ena nam so ema pani a ono ene Ghana National Fire Service mpanifo ebo nkomo DO2 Desmond Aka woni ye bo nkomo no wa chese no krede nyame anim ni wo moteye na wono moteye no wo mutu anamo na anamo so mutu ye no se no kafa ho se enu anajo be bo 1002 ni nya ne se yete ne se obi denzumu a iminke kan ho ye no le ma yeti ni koduru ho ye bo modern se ye beji sa nipa ho kan afrinsu ni so de me kan na o se ya amane ya me chade ye no mo position so eto nsafre won so ebebo ebe cancer na yi no na chese dia nipa no wato na no mo se do Saba yoi o yesukumi owo voter region from Mantam ho na ojiezia so kwasiane na ewo abuzume na minyane ntiane chese owo kaswa onene mpana eti chese wababedu obe nansa na branch ya onene sisi ameno kate o police fo akachia obua na nhwehwemu akoso abusia eni eti ye eya pani a oni amansan edin kita ho edema Ghana National Fire Service odum jadwuma ekuo no DO3 Desmond Aka na nkasa edum nyina wie ye no e na o chese no kre wo mu ahunu esanse wo mu te ye no wo mu se ese body bi odansuo mu nkeka ne ho no wo mu akohunu no wo mu hunu ya ye wa kire nsu nie ababawa no ne maame ene e friend na wa ma yenya ne se wakwa kudu police hospital wakwa identify mu sampa so far there nhwemu kakra ye to me ayakwa kudu no did say no ma position no beto aso free ho na ehu mutaye shete ane jintia ababawa mu ko said them soon or sa kwans this is the first time yakwa rescue ekisi ewo ho nti nyina so emphasize BSc engine so kase eho no etasi and say entrance an emergency service ekisi abusiani eti ye DO3 Desmond Aka na akwada yi siku awoko waje permission se woko na ho ewo agbozume ene so de bepie ne mpra ho ne kanchema ho ewo kaso a ya akofa wra ho semi e de aba no yet was so owura wisdom kwam yadu
eye sofo a wadi mfihie aduasa nwotwe edin adodo no a edini no eye eja na ye kasa eja no wo mode na akogina emra nanimu a emra na we no court no agranti ni bail ya esika ye de ato ni tiri so eye 150,000 Ghana cedis echiginafo mienu ka ho na sa echiginafo mienu no esese anye bia kora no obako enye japade a esum sa 150,000 Ghana cedis no entansa ye de yantam sofu ikomu ene se wono ankasa ne yonko brabu ano woni ne etie owura nato nanom wonsie do opanyin no abone koro no na nko owufu ade de wo fa ne wokwa ben so na enchiremu e wo ho ne se wo mde no kopie mu wo court no wo kire se enya de a wodifo e wo santansa no a wo mde ayantam ne komu no na wo mususu se owura no ato nanom wonsie do no sofu yi afa ne Range Rover ni ATM card ena sika esum 27,000 Ghana cedis ATM card no na ye de wo yusuo e wo EcoBank wo mu chese wo koyi sika kese efri mu between June 8 and June 10 e wo afiya emu na enchiremu e wo ho ene se ASP Isa Achiburi wono na complainant no wo kiremu ese owura Samuel awuku daako wono eye abrantie Emmanuel Ofe ya wato nanom wonse adu ni nua panyini na no wo moti akuropon akuapem na womu kiremu se na danfo sofu ya yede ntansa yantam ne konmu no ono so etikoleman ye yempotemu bia eben medie ewo nkran ha na April busumi no emu no na owura Emmanuel Ofe yare bo no kakra en womde no kopie mu ewo kolebu abaya asabia se wonkonkogya yarehwe na wankasa free nipemu ka kire adwumayefo no se ne ho atono sesi ade wo hwe na pomuden ho ye pa enti adawuru ma womu nyinu ma no nkofie enti April 30th ewo afi mu no womu yi owura ne se wonkofie na bosume baako achi ena adu ene owura Ofe yi amanebo kire se womu tu kwan kokuma se womu kompaebo na womu kompaebo no anche kura beye na wotwe baako entem en owura Emmanuel Ofe to nanom wonse do ewo asorefie na enchen ho na akire ena adu bebo owura Ofe abusuafo amane yesi wo ne nyonko brabo no a wone ne kompaebo wokuma se no fofi antoata ama brantie no ato nanom wonse do enti ne phone na no wo yusuo ena sofo yi kodane de ma abusuafo no se ne nyonko ni phone enie senna sofo no adikan awia sika edi free phone ne so sansa ni ATM card na ewo no nchen ansa na abrantie no to nanom wonse do no sofo na mfa ATM card no anko na emi se sofo we de kroro no okobo yire no adwe na anse da anya sharp saa na obi a wo kwakoyi sika no wonim se sika no kwakoyi no won benya alert se obi ayi sika e wo phone ne so ana enti wo so wo hono man wonya alert se obi ayi sika so 27,000 Ghana cedis e wa brantie ni ATM a sa alert no reflect ye wo phone no eso e hwa no wo mkobo aprosifo amane se ni akwakosie nie aprosifo so hye nhwehwemu ase no wo mkohunu se da bi ye sofo no a yaka na asem wisdom kwam yadu adodo no afre no agya no wono na etwetwetwi scanning kakra ewo ne yonko na wato nanom wonse do ne phone so ampampa aprosifo tu na mo ekọ ne fie no wo mkonya 35,350 Ghana cedis any 40 euros efree sofo no babia no wote na chese no kra ye separate eche free sika no a watwe wo abrantie no phone no so no enti ye kasa die owura na mu no wo de akopie mu wo private mortuary bi e wote nkon ya wo mo ye hwehwemu e wo mu sanso e na prosifo e bo amane se hwehwemu da so a ekoso na wisdom kwam ya du sofo ya dodo no afre no agya no de wo mo de kopie mu wo court no wo sentensa wo mo de yantam ne kum no enya de se wodi hufo e wo kwa bia so enti nyame ya doma July ne da etoso edunan en wo mo besan afre asem no Abusuaya toa ensem no aso Ghana Police Service woman ye twa video bi so sane na mabɛfo nkyɛnkyɛn fidie no so nam so ama wɔde ho krata apie emonten so wokɔ atoyɛ mantamu apanyipa yɛ ɔkasa Adama Post adwumaku a ɛwɔ ha Fasini division no ɛyɛ Superintendent of Police Olivia Adiku ɛna ne nsa ɛhyɛ krata yi ase aposifo kyerɛ mu a na kyerɛ sɛ video bi a ɛne nam monten so social media no so ne nam ho adu abusua momrai na momra mehwa de akoda ba mu a wanya mfinhia ne dumie no 12 years ana akoda no wanya ana kyerɛ sɛ wo mode ahoma a akyekira akoda ne nsam yenu abɔ wiem te sɛ de Yesu Kristo ayɛbɔ na sɛnua mu no ana wo mo buro ne brotorofo awuro ne ho nyina ma akoda yi
Chese ne small pennies ni nyina tetemonten so na arawosam kura ne se emrante kwa mienu akenkyena nwam ana won mo hwe akoda no de chese abao sedie yo eno mu di brim akora no brim trofo adan yi a wo mo kyerɛ sɛ akora na kwa wia 200 Ghana cedis anka ne sika 2 million ana won mo hwe akoda no saa no na abusua mu di anchi ɛwɔ Facebook no so no ɛyɛ SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 what about na behwa de emrante kwa pa ana won ma twe aba ebi nso de wire eno mo de bura akora na kyekyere ne nsa ade abo chance dam wo soro eno mo biri makora na ne nanka fom eno mo bono te se de akoda no akɔ wiade bi a ɛso kyɛ so aba ɛso na eno na ebra video no na monten so awo social media no so no Ghana Police Service nkrawata ɛwɔ toye mantemu wo mo ni kokotwa so na wo mo duadua mu akɔ hu sɛ ebra na wo mo video no kra na mrantie bi no so gina hɔ a wo mo atwe phone na ɛsɛ nano de wo bia fo bia ho enti asɛm no awre wo kra no a social media kane ansa na adekode no wo ma pani e de ahwɛ na sebra ya kasa aposifo sɛ wan ma kyere nipa mienu Owura Isa Moro wanya mfinhia no aduonum nwɔtwe 58 years ana Suleiman Abdul Rashid wano so anya mfinhia no aduonum so 27 years wɔn ne nipa mienu a aposifo kyerɛ sɛ wɔsusu sɛ saa branch ya na sa akoda wanya mfinhia no dumienu no na wɔn mo bro ne brotrofo ɛde ne nsam mienu ka bo mu san ɛnchance da so na de wɔn mo yɛ no sabio ɛkyɛ mmara so sansan na no yɛsɛ wɔ kyerɛ kronfo korampo a baby edi kan ya woso ade ne ko ɛyɛ aposifo akache enti sɛ wɔn mo ankasa de mmara hyɛ wɔn mo nsam na akoda wanya mfinhia no dumienu 12 years wɔn mo hwe ne saa na sanua mu no na sɛ ɛyɛ akyɛn so na wɔn no de no ne de a ankwankwa baa ne sɛ wɔnwo te sɛ Yesu Kristo de ne bi anka ne Yesu de ne ka pɛpɛpɛ nam so nti no Ghana Police Service nkrabata ɛwɔ ha fa sini division ɛkyerɛ mu sɛ asɛm ne wɔn ma som sɛ atwitwe ne yɛ kasa no Owura Isa Moro ya wanya mfinhia na aduonum nwɔtwe ane Suleiman Abdul Rashidi wɔn mu mienu nyina wɔ aposifo akache ɛwɔ atoyɛ mantamu a wɔaboa amanhwehwɛmu mapa akɔsoɔ na akodaa no nso so wɔn na kwakɔpie mu awɔ ayaresabea ya anam so nti no wɔn mo hwɛ sɛ ne bɛyɛ na atantere ne mapa ɛbɛtumi ayɛ adwuma wɔn mo si akyɛ obi biada pii na mo bɛsrɛ sɛ kɔba sɛ biribi sɛ ɛsia Ghana me mfa mmara nhyɛ yɛn nsam sansɛ wɔ adwumakuo baako a wɔn na ba no biribi sɛ ya wɔn mo di mu ntintiman anoa ana Ghana Police Service wɔn mo adwumakuo na yɛmfiri Ghana Police Service adwumakuo no mfimfini hɔ na afei yɛnkɔpie mu wɔ nsɛm foforɔ mu a wɔhene pɔporɔ yɛ wɔda Eswatini ano bɛyɛ sɛ let's say 2 weeks ago ɛne yɛhyɛ aseɛ ɛbɔ ɔman no kɔkɔ sɛ we kura de yɛ kaseɛ ɛne asotire sɛ ɔhene pɔporɔ yɛ wɔda wɔn ano ɛwɔ hɔ His Majesty King Mswati yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa wɔba bepie mu ɛnɛ da yi ɛwɔ ɔman Ghana mu na ɔne ɔman no abedi agorɔ kakra paa abedi nkɔmmɔ ne abedi kasubom kakra ne nyinaa ɛyɛ ayɔnkofa yɛ ɛda ɔman Ghana ɛne Eswatini wɔn mo ɛntam no na afei ɛnam so ama yɛtumi ahyɛ saa ayɔnkofa no emu kena yie paa ɛnɛ in fact wɔhene ba beduru no obeduru yei bɛhɛ Kotoka International Airport hɔ na ɛfɛwu in fact Ghana fo amayewa yi ɛne wɔn mo anim adoa ne ketesɛi wɔn de gye no paa na chief of staff wɔn nso edi animu dendenden Ɔpani Julius Debra ɔkɔgye nam kɔ aba ɛde ne kɔ abankɛseɛ mu wɔkɔ yɛ pɛ ɛne wɔde nsɛm to dwa na ɔkyɛ sɛ wɔn no ate Ghana asɛm paa na wɔtete Ghana nsɛm no a na yɛ ne sɛ oni nyinaa no ɛyɛ bukum deɛ na wɔsi fam pɛ yɛ Ghana mframa fa ne ho pɛ no sɛ Ghana ɛdɛ ahwɛ yie koraa wɔbɛtu afiri Eswatini no abɛtena man Ghana mu na ne nkasa yɛ mu ɛwɔ abankɛseɛ mu no wɔde to dwa sɛ ba wabai wɔba na ɔman Ghana ɛne Eswatini nkɔmɔbɔ ɛne ayɔnkofa no yɛtumi ahyɛ mu kena na afei ɔman no nneɛma papa ɛwɔ mu no nyinaa no wabɛsua bi de akɔ na afei ɔman no nyinaa no sɛnea yɛbɛtumi ayɛ nneɛma yie emu mpanimfoɔ ne mu nkɔdaa yɛtumi ahyɛ mu kena yie na nam so ama nneɛma nyinaa ɛtumi akɔ yie nsɛm a
King Nswati editor ewa benkesi mu no ebi. Very happy that from the kingdom we are here to strengthen the cooperation, the ties between our two countries. We are looking forward to see the people of this country and to exchange a lot of information. We have a lot in common, especially when it comes to culture, lifestyles and so on. We can share a lot of ideas, could be developed. Trade, of course, amongst other things, as the African Continental Free Trade Area is trying to promote trade within Africa, that let's trade more with African countries, because if you look at the trade within Africa, you can see that it is very limited. It is high time we really turn around that situation and make Africa to trade more with one another. So we are here from Eswatini to see what the opportunities, how can we trade, because obviously when you are to do trade, infrastructure is one of the key things for any developing country or continent that has to be developed. Abusia ani ati His Majesty King Nswati ena ode nsem we atudwa ewa bankase mu chese ba wa ba di ode anije ena aba na nafuam nan ena wa ba bedie ewa man Ghana mu afiri mu pe wode na ni besa akire mu ewa Eswatini. Yet was share and slashe any ammonia eswo and woman Ghana Tourism Authority. One more akomu habomu apa officially panafest one toma ya afin pinunia dronu dieno womu hremu se ACCRA Tourism Center ena womu kopa se adwumadie no ho entoma nyame ya domu July ni de tosu edunson ekosi August ni de tosu mienu ena adwumadie we hwe nim se womu ede be hye so no mampani John Dramani Mahama edi kan eye address surunkum ede hia sa adwumadie surunku ya eba bekoso yi ene wo kire mu se wa riata so pa satentre ne beko ede amo my Ghana na mfie dudu bi a atwemu niema bi a na nka yi wo my Ghana dia ya nipa bi enem kuntura se age ede afiri yensem no wo mehwe ne yensa timi aka ne nyina na echopa bi wo honom nso a wo mo de aba Ghana ha niema nka ebe ye ensra hyede ye o manfo be frama no ne aba no wo mo de o mani aba behwe na yemfaso de ene ye yi ni nyina tabiri nyina de afiri Ghana fo nsem enti ye hyeda kura eni artifact bia sa wo se aban behwe se sa niema ni nyina no wo mbe yi ede afiri ho. And the AU champion for this critical cause, I'm deeply committed to working with you all to achieve this vital objective. For too long, the legacy of slavery, colonialism, and neo-colonialism has cast a long shadow on the lives and progress of Africans and people of African descent. Reparations are not really about financial compensation. They are about confronting the uncomfortable truths of our past and taking concrete steps to rectify these wrongs. This just encompasses a comprehensive range of measures, including official and unequivocal apologies from the nations and institutions responsible for perpetrating these historical injustices, addressing the crippling debt burden that continues to stifle economic growth in many African nations, a direct consequence of exploitation and unfair trade practices, providing resources and expertise to empower African nations to achieve sustainable development and participate fully in the global economy, returning stolen artifacts and cultural treasures that rightfully belong to our heritage, investing in educational initiatives to promote a deeper understanding of African history. This is not a simple task. It requires courage, determination, and a unified front. Enti o mampeni His Excellency John Dramani Mahama ena yete ne nkano na so afọ wo hwensa hweso ablajifa gomashi wono ena ejina ne nan mu na wo pa adwumadie no ho entoma no se panafest we no sebia nya afahye bi keke na mmom wo hu nse eye hunhumade ya mamre so tai ekire nam so ebeka abibre mu ha aman ena fe amanone nso abom. Media launch of the 17th edition of one of Ghana's greatest cultural legacies to the world, the Pan-African Festival of Arts and Culture. This year's event, once again held in strategic synergy with our Emancipation Day commemoration, affirms Ghana's role as a beacon
beacon of cultural pride and Pan-African unity. As we gather here, let us remind ourselves that Panfest is far more than a festival. It is a spiritual, cultural, and intellectual movement, a platform that repositions Ghana as a homeland for people of African descent seeking reconnection, healing, and a shared sense of purpose and dignity. This year's celebration carries even deeper significance. Against the backdrop of global racial tensions, renewed calls for reparative justice, and the growing reclamation of African identity, Ghana stands resolute in championing a new African narrative through the Black Star experience. Enti tourism minister Ablaji Fagomashi ena yete ne nkan wono ano si ye no Ghana Tourism Authority panyinipa wodano ma miefu ahwajeto wono so ekire mu hia enti a wo mde sa adwumadie yi ehhehye so. It is a matter of necessity, dignity, and on history demanding redress. This launch is not just a ceremony, it is a statement that Ghana, as the gateway to Africa, continues to open its arms to the African family at home and abroad. That will continue to lead the charge in championing cultural restitution, identity reclamation, and historical truth. In a world still grappling with the scars of slavery, colonization, and systematic inequality, Manifest 2025 becomes a sacred ground upon which our collective trauma finds healing through the power of the arts. Let me remind us that the Pan-African Historical Theatre Festival, Manifest, is not just another event on our tourism calendar. It is a deeply symbolic initiative born out of the need to reflect on the transatlantic slave trade. Eni ekotie ye eye GTA Chief Executive Officer Mamiefu Ahwajeto na adwumadie no ase no empenifo dodo no a ene kokopie Executive Director ya Oda Panafest Foundation no ano Rabbi Cohen Nathani Halevi wono su kopie mu wase Professor AC Sutherland ena wasabari makosiata wotoso mienu wono ena ye Paramount Chief for Cape Coast ena fe Local Organization Committee empenifo ahodo bebre ya wo mu nyina echese wo mawiata so pa ehwenim se dwumadie no date ne beso wo mo de wo mahoden akotai echi. Public Service Workers Union wo so de abasa na dadua ya wo de omoni amanyina gu fam san seria sem kotori dia ne banso didi no obi anso sunaniwa entiamfa won se aban no ahase ya wo hwe se ne be ya achechefo nipa binum kaka ho won mo tuate wo mo che ya woba de ama wo mo no wo mo de wo mo da so ginam pa sa belaba na ene dadua na won mo hyase se wo mo eye etiatwia ewo Ghana aban eso na anam so ama national chairman Adama Public Service Workers Union Ora Ken Chinebo Akodua wono anensem twefo adi nkomo no wo se wo mokura de nanka wo monyo madwene senka wo mbeti atwia no nanso ase aban ne pese wo kire ne hugu wo mo so eni ntina ma wo so apusu wo mo sa nam so nti no se won mala wanse bi atia kamuo Ghana aban sinkete na wo ya adwene ne won mo nyina akwa bankrom se wo betua de ama wo nko ade a eni ne kine yada won mo tuate no wo so betwe ade asensen. Obviously, we are asking for what is due the worker. The allowances must be restored. Government must give direction. If it's not ready to restore it today, when does it intend to restore it? If government is talking about budgeting constraints, media review is just a few months away. Government must show commitment. Now what has happened is an error, and that the poor worker should not suffer for this error. If government decides that there's money today to pay continual allowances, the strike will be called off. But as it stands now, it is an indefinite strike, and we can only hope and pray that government will listen so that the business that needs the national ID cards with their businesses. There are foreigners who want the cards to move along in this country freely and do their businesses. And we don't want this to hinder any business in this country. So we are asking government that he should do what has to be done. Let us know what it intends to do. But that deadless assurance cannot restore confidence. I was aware National Chairman Dema Public Service Workers Union. Ora Ken Chinebo Akodua. Na we atiate no a yenyina ho. Awia impo ya kan ho asem ketua bi e de kire wo efitinra ene abomu a de ama wo se akirekirefo a wo mo ya picketing ya wo mo kira se wo musika entintu obi aka mu ya nam so krampo ema onumnyamfo intimfo dwo ene krampo wakasa fa ho e kire se o bone ben
ɛna akyerɛkyerɛfoɔ yɛ nam so ɛme yɛde ayi soatefoɔ Ghana polisifoɔ soate ɛna yɛde ɛkɔ akɔtaataa wɔn kyerɛ sɛ wɔn mo sɛnea picketing yɛ a wɔn mo yɛ nam so korama polisifoɔ nyinaa ba mu yi wɔn mo atwe asensɛn na yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛwura Eric Dafoɔ yɛ a wɔn nso ka wɔn mo a akyerɛkyerɛfoɔ no a wɔn yɛ picketing no yɛnkɔ ne yɛnkɔ bisa ne saa so ɛnura yɛne ne nkɔmɔ no ɛnɛ sɛne wɔn de abɛyi ɛyɛ saa anaa pɛnikɛseɛ maadwo na ɔhonam mu te sɛn o nyame adom ɔhonam mu bɔkɔ yɛda twerɛde ampan no ase ɛyɛ nokorɛ saa sɛ mo se mo pɛkɛten no moatwe asensɛn mepepatɔ ɛyɛ nokorɛ saa yo ɛmu nkyerɛmu ne sɛn bɔyɛ mu yɛbɛda ase na yɛakyea watiefoɔ nso nyinaa na yɛakyea Ghanafoɔ ne adɔfoɔ a yɛ how baayɛ ɔmo sympathize with us nyinaa yɛbɛkyea ɔmo na yɛada ɔmo ase deɛ yɛbɛka ne sɛ yɛde yɛ picketing no aba awieɛ na deɛ nti a yɛde bɛ awieɛ ne yɛ sɛ ɛnɛ yɛda sɔre yɛ na GS for the letter about say yen nsɛm a yɛne ɔmo bɛkaeɛ no ɔmo ate na yɛ ha wa yɛ de baeɛ no nso ɔmo asom nti no ɔmo gyina so ma PRO no ɛbɛkasaeɛ ɛwɔ media station baako ɛnso ɛkyerɛ mu sɛ ɔmo asecure budgetary allocations ama yɛn nti no sika ne deɛ ayɛ ready nti no aka clearance a yɛnsa bɛka na afei yɛnsa aka yi sika nti very very soon according to him no that was the word that we used to hear say very very soon yɛnsa ɛbɛka yɛn sika ɛno nti yɛgyina so ɔma kan yɛate yɛn mpanimfoɔ ne mu ɔma kan yɛate nti no yɛn nso yɛkɔ yɛkyi ne yɛakɔtwɛn wɔn mo sɛ July ɛnde this month deɛ validation abama ɔma asase ɛnkyɛ koraa bi a by next week kɔ no ɔmbɛsɛ ase eti aka nti nyɛ adeɛ a ɔmbɛtumi de aka ho nti ɔmbɛyɛ ama yɛ koraa na ɛbɛyɛ next month nti by next month ending no na validation ba na yɛ nka ho a yɛbɛsɛ aba biem na no de bi a yɛ ma no bɔkɔɔ sei yɛbɛba no gidigidi paa yo answer na meja wa mu akɔ no o kan brofo bi say very very soon how soon and how very soon ano no wo mutimi yes our clarification ma mo ye bisa omo but omo eche say enye omo nkoa omo GS for them nkoa entimi e ma specific date that is omo ni Ministry of Finance and Ministry of Education and these are how in the almost as GS and the mandate but or say or can SCP say a very very soon that can the very very soon no next month okay the next month and then the answer on the okay and I know nurse for call atuantie mu no mo so musika wa mo hwe no e be say 2 billion mo de na be say yeah then abutumi du endino beka do say beko enim kaka obia di abro be 30,000 de bro na mo dodo nso yesen ye dos ya be so far ye won ko a almost ID but almost ka musika any ye wo opo a ye need ID necra so ye dos okay according to omo release no be by ye be 2,000 nti 2,000 no obi ade o de actually so abe se busumi du times 6,000 obi ade ye busumi okay the mathematicians ne calculation wa hanti achi de betudwa Eric me na se ne fa nkonko ha na efiri na ekọ ne boso me sa ne mo nsusu ye ne kire ne de eni achiri ne wa kire bia no ye be san ba no aboa ye ngire mu why
Right, abusia ni pen ne bon komo yi Eric Dafo wono ekasa edema 2022 batch no a wo mo ye colleges of education trained graduates ya won say wo mo sika bi akamu aban fama won bosumi du ya akamu aban fama won wo mo ko pecketing ayi say wo mo so ma twa sensan no wo me ne kasa Don kuma ye wo mai mrasebedwem wo makasa edieti ekwan a abanam so ya adwumayefo be ye wo ha ne yekira no wo mudi wo mdwuma e wo Bank of Ghana ye yi wo nyina edi na ene wo friends mtwefo enhia mu mrasebedwani wo gire mu de mo manfo wo Savlugu abato mpeso so mentifi do mantem Abdul Aziz Fataya wono na gire mu ede sa ensemitu dan wo se wo hunu sa anamon a womu etu ye no womu de womu temedase abrawan womu womu krowa so sanse political directive ni bai ne sabe womu anwene adwumayefo no ho kura womu tu sa na mo na busuafo beka yi a krata bi every chief of staff ho ba February bosom no emu ne da na etoso edubako wa fiye mu ya womu kyerese public sector appointment agodo ya ekoso ansana December 7 ye kwakoto aba 2024 no emu no esese ye pam womu nyina no wose Bank of Ghana for no de ne de womu baaye no nanka niema bi wo ho no manka esese womu de tutu fa emra kwa so ansana womu betu na mo bisa akra womu atu ene don kuma ne se Bank of Ghana womu anye saa hyehyɛ no kura womu pam saa workers no enti womu de womu ne se ekwanya ban de directive ni ba so nam so ma saa adwumayefo yi womu hwe womu adwuma no enya de etwa yi esefata se ye kasa editia. These dismissals carried out without just cause, consultation, or due process represent a clear violation of our constitution, labor laws, and basic decency. These workers lawfully carried, recruited, and properly vetted were contributing to national development. Yet, without warning, they were dismissed and merced. This action is inspired by a directive from the Chief of Staff in a letter dated 11 February 2025, which sought to revoke all public sector appointments made after 7 December 2024, wholly unconstitutional and unlawful. No such directives has legal authority, and institutions must not act politically. Constitutional and legal breaches here. Article 24 of the 1992 Constitution guarantees every Ghanaian the right to work under fair and satisfactory conditions. Eni ekotie ye eye Savlugu mrasebedwani Abdul Aziz Fataya. Our Ghana for ayempem oha adionum adwuma ya womo akwakoye bidiabo wa National Apprenticeship Program National Youth Authority womo de aba no emu wo de we no ka first batch womo ba hofro no wana se we no womo dodo no do so pa esen Canada ya wo fa ye no emu na anam so amampanyefo abo amane ya wo kire so we no ya na motuo pa ebeboa ebe san so krampo ama oman no yatumi akenya ye ho efa na sa no nyuma enemu nchechie mu sanse druma bi a aya na Ghana for ya dwene enhyada enkoso ye sansa no nyuma nkasa no wo se atumi epinche ho chichiru ane ye mabunu ya wono ebai na deputy CEO at the National Youth Authority Ora Jacob Adongo wono ane ne nsemtrofo edi nkomo ya asem da te sey wo bomu editreye. Our forms have been oversubscribed by the young people. We initially wanted to train over 10,000 young people this year, but if you look at our fee, only even the online registration is almost more than 150,000 young people that have subscribed. Not talk about the funds that we have distributed in various districts. So it means there's oversubscription of a sort. And so after this engagement, we will kickstart shortlisting the applicants and then the master craftsmen and we'll distribute them and kickstart. So we are hoping that all things being equal, by July going to August, we should start training young people all the various vocations. That means that the president would have fulfilled his promise to young people in this country to ensure that we train people in various vocations of their choices. I was your warrior deputy CEO at the National Youth Authority. Ora Jacob Adongo and Yachaninka, say watch your semu at the train. What ye? Non siakas your boy every SOMPA 106.5. Last time compliment another room over the yard street piston at the brush at the Asoya Sene, ye general so na ya die hotel. Yabaka se bono wakano, edemetosu.
do edura no pa wutimi to boase etwitwiwusi o do na so nim se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye boko yi na me de me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasese menum so a enunu anasa de ehia me selfin me biem na won hwasa mesi ayefita sesrecha homa na ete brightest Yas whitening toothpaste and the brush and me de hwimisi enti na wo se efi na Yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo Yas herbal Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush abuzian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited e wo 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo hodo and the brush abadwa so Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fe ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo so wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic wo se obehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu giamu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no hudu na obusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kiro for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu da mufua Kweku, minim sawa yeshe. Mekra manane. Nanso ebony nshawo hwa embaso. Malehonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. The film is a condom. The condom mulia then it's not on, but the does got as a condom. SOMPA TV Emma Aketuapa. In fact, Aketuapa no obagine heya SOMPA TV osomo unya Aketua nti ya no asompapa. We Yas toothpaste and the brush no. One makase no ma so yasene kama pa no na makase no ayese hyepe and ye de esom wo no. Na yento aso ne nwura manyosem mu kakra. Abetifi mrahye bedwani ya kane no na woye soafo ye ohwe aduane ene awrokocha ansam so e wo man Ghana mu eye onumiyanfo Dr. Brian ya Echampon wono enene wabamodea kwa presby asafo no wono aka chikasie no mu ho ene wone moderator akobo nkomo na wokọ ya ne nantese no eye ketwa bi wase na enu mu ho let's say 1 month ago ene wabamodea eti exploratory committee bia anase wedi etim mpo sawamo enya survey no amonfo man Ghana free atifi besia na afo epoye ne atoye no amontemfa mfimfini ne hanwa ho no musa Ghana 43 pan MPP fo se aso hwan pa and hwan pa no na afi wo musa sa bufuo ye hye wo mu no wo mu atimi ye bufuo nyina de afi wo mu ana ene wo chese no kure wo mu hia nipa foforo kura ya obetimi aba no won cheche niam a wo mu hia free sa nipa kura no no atra se hwe tim no report wan de ba no hu se ene wono Dr. Brian Champon wone no ehia pa no nti wode ne ho abase ogama se ne etwo ne kan se menya hwan ne masoma no na hwan kura no obekọ no wono wode ne ho abo wode ne ho aba MPP fo amonyino na monsoma no na wo wie ansampo no wode official announcement baba ba kire MPP fo so wono wode ne ho aba se wode ne ho ba so ogama baba for ye de ama party no
na so okoje Nyankopon nsem nhira eno nti okoya na ode ne ho kwakire press before say wono nso nie we basiri ni mopa womo mfo mo nsem ni so na afa womo nsira wo so animtie emfa ma no se ne ye be ya wokoyin e be ya kwantu kronkron na ya jojo na wo wie ye pe eno ne sompa kase e bo nko no chese no kure sei die Onyankopon ayi poma kwa mu ama no a na bosomfo nso ayi poma no nyina ne etrete kwa mu di ama no no so ba sa de be ya MPP amnyoko no mu no obabaje frank anatuo na bibia akoyie e de ama no. I am a product of the church. A month ago I set up an exploratory committee of different that can galvanize the party night. There was also a need for that candidate to be able to demonstrate and give hope to the young people of this country that through their vision they are able to create jobs for the country, provide security and revamp the infrastructure of this country will test when the party elections. To do that, I thought it was to come and inform the general council and the moderator of the committee church that this is what I have set out to do. But most importantly, to seek the blessing, I want to start with God and then finish with God. Abusia eni ati ye abeti film ra shebedwane onyanfo Dr. Brian Yao Echampo Yedaswa ejina amanyosem ne chichu ni MPP amanyoko no emu na nhyehyemu bia koso Africa Policy Lens Research Agency bi ene womai ayesa nhyehyemu no na nhyehyemu no abededi se empenifo odo ya wo mo hwe nim se wo betu franka de ama NPP amanyoko no se wura amanyoko NPP mu na oni omanfo di nkomo a dodo no a ese wo mo support no ekọ de ama Dr. Mahmoud Bawumia na uyi ni free hono ansa na yewura Kennedy Japan aba na wo mo maka no ato aso saa pepepe na hyehyemu no a ekuo no ye no wo mo se wo mo ne omanfo di nkobo no ohamu nchichemu beye aduoson 70.6% de na wo mo alignment no akwakohia Dr. Bawumia de no ene emu 21.4% so edi asia yewura Kennedy Japan de na so akamia koyese wo mo dani ani kakrati si NDC amanyoko no mo se wo mo se mo de mo nya amanyoko ma na so mo kaga na ho enti se de Dr. Bawumia ne owura Kennedy Japan gina ho no mo a mwan na mususu se wono etu frank amanyoko ne beye na NDC supporters na eku ani wo mo di nkomo no wo mo chemu se dodo no ade ne wo mo support no eko ede ama owura Kennedy Japan a enu no gina mu mo ha mo chichemu aduanan wotwe echiripo enan 48.4% ena Dr. Bawumia de egina 35.3%. It's now to say, woman maka no eto so ansa na Yewura Brian ne champion ne woman mudidi di echire no woman nyina aba na Dr. Eric Boachi Yadom fellow ewo Africa Policy Lens ho wakyerɛkyerɛ mu nyina so ntia saa hyehyɛmu yi ebeto montene. There's a likelihood that if you present the candidate again, he may be able to win. So per that tradition, if they want to uphold it, then it is also fair to allow Dr. Bawumia to go. And there's also another factor. The another factor is that if they should elect a different candidate to represent the party, it almost confirms the notion that this is a current party, and that is the reason why they have taken Dr. Bawumia out to represent them in the 2028. Eni ekotie ye Dr. Eric Boachi Yadom oye fellow ewo Africa Policy Lens womo ene ye sa survey ya ye de ho nkomo abremu onmonyo fogonoza doku waka former MMDC sa anoda womo bonan and Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ko hyiaye ewalisa hotel wi akire wom do machitaye ema no na papa yi ade abeto dwase wonam no wotete nsembie Ghana force pa so pa womo nya asem keto ma ebi kura se de omokoye na kenken kwa eye nipa ni so nemo womo ankasa akoma mu pa de omo boa kura se ebesie se Yewura Bawumia omo ta na chie no enya de ete sa so mbe so mo to pressure bi ede man krofo kaka ho a omo so epese franka tubre di bre no womo apribie eno na ka obi ama Yewura Beneza doku chiro se o da bi na wo hwemu a womo kura po no sabi onye obi a na benya na womo firi omo kata so anopa hema se womo nkohia walisa hotel na Yewura Bawumia nkwata na chi womo firi omo diem nyina mu womo akoma mu enti obi a chekere womo nsanfa ngu womo chintwa aduane emfa nhye mu nkowura womo num enti de womo ye bia na womo ni da ho
ya wo mo hwere santam no mo ya wo mo de omo ni mpefe se Europa omia woni nipa obabo ma NPP amanyoko no efra domu akwadomu. But a man of my stature, look at my beard. I mean, who can force me to make a declaration for one person or the other? I mean, I've been in this party for long. I've been a regional officer. I've been a constituency officer. I mean, why should I allow someone to pull me to go and do something that I don't think is right? It's an insult to us to a large extent. I was your worry on Manya for Beneza to cool and your turn and can maybe a chemuno. Na warrior a bank quite a penny a watanta croponimu. Now, National Concern Small Scale Miners Association, woman a gun of 4 adding common at the day. Now, some drop for Shamudia, one more friend, no much and somehow. And somewhere hanging on a say, yet to a maganamuna bind a buyer. Say Galam say 1 penny a head. Emma Womocra Small Scale Miners a 4 aba. Edesia no se wo so behwe no motu ase sanse kwa na sa no kra no a na se bia wo motu fuma gudie won nketua mu no won mo ya agide bone nanso so ekoba ne se no wo mo sa ndisi aban eba betena akonya so no wonam kwati kwa so ma wo mo so a wo mo ye small scale miners wo ma gane mu na bi mu kita nkrata wo de ye adwuma no aban no ta na etata wo mo ahye wo mo excavators a wo mo de ye adwuma e wo ma gane mu eno anam so ma ne wo mo nsɛmtrɔfo adi nkomo kyerɛ sa dai ye no ana sa na me anya bia wo mo firi Togo ana wo mo ye China fo na wo no tufuma gudie yi a enamra kwa so Ghana ban asa tietia wo mo fa hodie so owura Michael Kwadwo Pepra one na president ya small scale miners wodi one money mu one nsɛmtrɔfo adi amino ka say omo harase the members by seizure ana so omo sisa intibia envidie ni bi wo kwa na eni site eduma envidie ni bebe na se be members ni bebe atake ebi mu kwa eduma na omo no nkata ewo ho na de yeka atra aban eni se ya nhwe ni a ekwan a aban fufuro no ode small scale mining aban dada no ode small scale miners for pass so nam sa no o share a lot of votes in the various mining areas no ya nhwe ni a na sa na ebeto aban ya waba before so be share bo say obe boye ama eduma no etumpon na de enye no we yi efi galam say ya de nyina no yen support say nsuo ni ensase. I was your warrior Michael Kwadwo Pepra no watch no and we better say one more excavators in your ma ban session one so anya dia nani eje ho the Tosuminu and Crofobebe now war tax was not starting SAS excavators. Okobe it is a man soon Taka Prisia. Who so machina a send about Hontino. Excavator no more 7 no more. We use a Sadio Nancedia in a says excavator Nipanato, Nipano Penimano is a many year Puma. A Abaya should be a say, Catano near the man. Now you are monitoring the man waiting your oil view. A Juma after the picture about Jumabia. A Juma 2024 we produce 151 tons. No, it contributes to 45% of total gold production of this country. After we are maybe the NASA, depending on a buyer, said the Omoye. Where the Nippon also insurance as a buy a swap on swap, any problem. When my Abaka excavators are put out in Gata, said the Nippon, a buying a sofa. So, go I was your warrior president at the National Concern Small Scale Miners Association of Ghana, Ora Michael Kwadwo Pepra. Yemfiri hona fiemfia ni chemu ewo ensamfufuro mu na Professor Christopher Amia Kumfi ne nsam ye ewo court no enum e de akwa akogina ne ayate ene se won san court no etu asem no e de akwa akosha bosum ye di anim de to so enkron July 9 ni nyina ne se Professor Amia Kumfi na mera nimfo ye a edi nanim akwa akofali case no enso ewo Supreme Court se ebe yanka Supreme Court meka asem ni bi ma won nanka asem no a High Court no edie no wonsi ne kwan na wonya asem ni die kura eno na nam so ema na won court no so ahye se no kure asem no wate bie na te ano so ate no nti no wotu asem no e de akwa akwahye bosom ye edi animu yi ne da ye to so enkron na efiri ho na Supreme Court edi na asem no awi a na wono atoa asem no so enye ono nko a na ejina court na emom kan CEO re ano no so eda Ghana Infrastructure Investment Fund GIF ano Yera Solomon Asamwa wono so ejina court a me ne wokasei eno so emra no ene no edi ni nyina ye se enam wa mumienu nsa so ama wo man no ahwisika kase pa na nka ebetimi ayade pa ede ama wo man no yemfira we so na fe yentwa bosompo na yenko ena wia yi ye de ebi beto wanimu se
Israel any Iran one month kwano nanka yesi we di anka adwobre nanso adwobre na chie no na Iran Israel no womo esan ede ntokwa no esan gina mu dendenden pa eno nam so ma America mampani Donald Trump ne bufu ye pa ene in fact wasese kwase nyina wo mu asabe na eye aya asefem pa enam so ma me ne wo kase NATO Asia NATO sia wo sia Donald Trump nam kwan so awoko nanso Shia wonu shia ni nyina no Iran ene Israel wo mon komo no amu eno na nam so emania ya mane bofo a enam ho to nkrade ama ya chese sese de asumdwe no ya bapa sanse woni hunu se sa America mampani Donald Trump ne bu amfu anka kanadwene anche Iran ene Israel fo mpanimfo no anka yom gusu yi ase kwasi konsuno gina nkwantia nanso wonu hu se sese esanse Donald Trump bufu ye ya okeka na adwen kire mpanimfo mienu no wonyina aya adwebre ya asomdwe edi hene ewo aman no mienu entamo Abusia ha no yegina nyado nsam no wasie na nsam wo de bae no ne de makote no bi anasa Ghana police officer de aba sa era no mienu bi a won koche akoda wanya mfinhia ne dumienu na ordinary sense ho buro ne burotrofo no won ma kire sa ewura no Sarah so ne de bra wo se sofu bi a wadi mfihia aduasan wotwe a won wankasa ne yonko a wone no enam owura ne to ananom wonsie do a wakotwe ne sika e de afiri ne bank account mu ababa wa Gloria Sego ACCRA school mu se wo ko ne nana ho e wa agbazume se anu ogudichi aba ne mpranchen wo kaso a awra ho samato no Ghana fo abom nkomo na ebeka wenu ho ne yeboaboa ne nyina no na ya for Facebook messages no ento aso azeman adie nie wono so adie a wode enam no yada se afezo so enyakuo bi no mu a wono eso yasene no yebeba ho na piaga enso die nie no se teachers hello eyezu na majeso ade ama wonom Dr. Bawomiaba anso dienie yada mo ase afa Daniel Aban pastor yada asese wodo de by Rahim Rankin wase more update more fearless more fire on Sompa FM Accra Benjamin Apia wase Sompa all the way one na message bi ni wase good evening no watching the news papa pastor boy one also was free ahafo emem kwaku from Pon Dennis wase like comment and share yada mo nyina mo aseda mo ase yeso ebetena second kan semi Ayeme akosia ajewa akode boatin mene ajoa asare enafe obrempon na kwaku ampoma nansa ne sori so ne ka se hajja special foods ya wo mudi nuane papa beso o manfo komo no wo mo na so ya 21st clinic sciatica expert Leicester Company Limited wo mo na de years toothpaste and ni toothbrush aba ejama so saranso na yare se nyina ahimfie midima for herbal center wo mo so aso ya sene sorry na chese third service ene ye de to so e de ama prophet mango day wa bedru fidue mu hanom enti koso a emu afidie no enna Sompa 106.5 FM ya demu nyina se ama mumo eniti medo edra pa wutime to obu medo edra pa wutime to obu ase echichiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye boko yi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush